6 bɔ apam sima no 17 pɛpɛɛpɛ na yɛde ani kyerɛ mu wɔ bea a yɛfrɛ no sɛ Sɔkɔban. Pamkyɛ Sɔkɔban no, yɛwɔ Sɔkɔban ankasa na ɛwɔ Timpoo mu, ɛna yɛwɔ Sɔkɔban Wood Village, ɛna ɛwɔ Sɔkɔban New Site. Na baabi a yɛduru no yɛ Sɔkɔban Wood Village wɔ, ɛna afei New Site foɔ no, wɔn na ɛnɛ wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ atumi abɔ mpu ne mpu yi. Mpu ne mpu no nyinaa ɛne sɛ wɔn nso wɔn akwan no ɛnyɛ adeɛ a mpanimfoɔ abɔ anan sɛ wɔn bɛtumi ayɔ atumi de ama wɔnom. Na wɔn gye die paa sɛ kwan no mpo aban bi a atwa mu nanom hɔnom akyɛ paa me koraa no ɛɛ me adeɛ a menim ɛho nsɛm kakra wɔ hɔnom wɔ wɔn ayɛ kwan no wɔn afili biribiara yɛ gotes deɛ aka nyinaa ne sɛ wɔn bɛtumi de deɛ fɛ sɛ kootaa yi bi atumi de agu so na kɛsɛ ɔmanfoɔ no so wɔn kɔn mu atumi aha wɔn nanso aban kɔ aban atumi aba mpanimfoɔ de wɔn nsa nifa no ahyɛ wɔn nsa benkum no amatuom na wɔn bom si a alata alata mo mo yɛ mfitaa duku ɛna wɔn atumi abɔ ɛna ɛbaa no saa nso wɔn so sɛdeɛ kwan no atumi asɛe akɔ akɔduru no nti no ɛduru baabi a yadeɛ pii ɛna wɔn a ne titiri wɔn te kwan ho no wɔn nso wɔn tumi nyɛ ɛsiane sɛ mfuturo no ɛba no ɛtumi de yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ asthma no ebi tumi de brɛ wɔnom ɛne adeɛ ne titiri paa ɛne nkwadaa a wɔnom ɛwɔ hɔnom wɔ na wɔn sɛ adeɛ baako a ɛtwa wɔn so mu paa ɛne sɛ ɛduru hɔnom atumi sɛ ɛyi nkurɔfoɔ no a wɔn taa esi nkurɔfoɔ ɔkwan mu yɛfrɛ no sɛ bia army robbers no papa bi na ɛkɔ sɛ o army robbers sɛ ɛyɛ arm robbers no wɔn taa ɛtake wɔn pɛ sɛ o wɔbɛdu hɔnom wei ni hɔ wei ni hɔ ntum no nso ɔfa wɔn kum na wafa ɛyɛ biribi te sɛ bi a knife na ɔde ahyɛ no ɔka sɛ fa wo bag ma me na wamfa ma no abɛhu sɛ bi a yɛsɔ na ɔde saa knife no anaasɛ bi a n'apa soɔ no atumi ɛde awɔ ne adeɛ a na mo se mpanimfoɔ na ɛka sɛ yɛde yɛw na anyɛ ɔyɛ a yɛnya wo fa yɔ nti na dua yi wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ atumi ato kɛsɛ adi nkɔmmɔ paa na wɔn asan so afe wɔn se ɛne protest kɛseɛ paa ɛna wɔn nso atumi ayɛ deɛ fɛn sɛ demonstration no bi na panin a wɔdi wɔn anim no sɛbi onya nipa ketewa Nana Boakye Yiadɔm ɔno yɛ Kase hene Adɔnten hene wɔno na di anim a ɔne nsɛmtwerɛfoɔ di nkɔmmɔ a wɔde sansibe nyinaa ɛtumi to yɛn anim. Data Kofi Job yii kwan ne sua ɛna ɔno abɛka kyerɛ ne sɛ na wayɛ gutters ne nyinaa wie ɛna ɔno abɛka kyerɛ ne sɛ no ɛkwan no yɛtete asase no gap a yɛgya to hɔ no it's more than 100 feet etu ɔsan kurosu kurosu gutters no a wayɛ no na wɔmmɛn mu prɛko sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma ha environment no ayɛ kama. Nanso ɛdeɛ ne yɛhunu yɛ ɛka kwan yɛ road minister aba so deɛ ne yɛnim so ɛnnu bosome anaa afe koraa yɛbɛyɛ ne yɛgu so. Cars a abɛhwe ase wɔ ha, articulators ɛna cargo cars, ebu unexpected na abɛbu abɛbu hwe fam ɛtwe wɔ a transformer ɛwɔ hɔ na akeka no etu wɔ hɔ a prɛko pɛ ne yɛdum kanea etu ɛnam sɛ transformer no ho aka ti ebi kura bosome bosome 2 ne yɛda so da so mu. Afei yɛ ha yɛ hɔ yi, nnipa bebree yare asthma, mfuturo ne nti bebree ahwere yɛn nkwa. Yɛsrɛ Ghana aban, ɛkwanbɔne ɛha yɛn, akorɔmfoɔ so di enya ebio. Nsuo tɔ a ɛyɛ asɛm, ɛwɔ pɛ susu si a ɛyɛ asɛm. Sɛsɛ wonya wɔn hɔ koraa a wohu baabi a wɔmfa no ntena, ɛfiri sɛ wode ne tena dan mu a ɛnyɛ, wode ne tena abɔntene so a ɛnyɛ yie. Eti yɛde adesrɛdeɛ ɛne yɛde srɛ aban, yɛade srɛdeɛ yɛsrɛ ɔmanpanyin Mahama, ɔne ne road minister, wɔn twa wɔn ani ɛmɛhwɛ yɛn. Oh, abusuafoɔ, ba yɛn Facebook page no so, Akoma 87.9 FM a, na kyɛ sɛ akɔ bɛ sɛ ayɛ clerical ɛni ayɛ nyahwɛ kwan ohu onum ɛnie ɛkwan wɔsi ɛdi ɛnie. Na no gye sɛ obi wu obi kaa to ansa na osi kwan mu. Sɛ hɔ no yɛ wood village, nnua ɛna wɔn de ho dwuma wɔ hɔ nom wɔ eti sɛ wode abobo ya no kɔsi hɔ koraa na wolodu nnua no wie a gye sɛ obi wɔ ɔtɔ obi a mpia nnua no sɛ abobo ya no nkɔ n'anim a kaa ntumi nkɔ, abobo ya no ntumi nkɔ. Ɛkwan no nie, ɔmo ayɛ gutters no nyinaa wie. Me de minim hɔ paa, ɔmo anie gutters no nyinaa ɔmo awie yi a deɛ aka ne sɛ ɔmo de kootaa no adeɛ bi tum bɛfa so yɔɔyɔ. Wei de ɔmo sɛ ɔmo nfa nfa so mo wɔn ɛna erosion asa take place wɔ hɔ. Abusuafoɔ, ɛne yɛ a yɛkɔtie yɛ yi ɛyɛ Nana Boakye Yiadɔm wɔno ɛna wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ ɛhɔ nom. Na yɛka Nana Boakye Yiadɔm a, ɔno yɛ Kaase hene. Adɔntehene. Na berɛ a Nana ano siiɛ no, ɛna wɔnom wɔn nso mu koko paeɛ na wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ nso bɔɔ mpu ne mpu no se, sɛ kɔba sɛ yɛamma bi mpo a na kyerɛ sɛ ɛyɛ. Nti yɛmma nko ara deɛ, momma yɛn nso yɛmfa yɛn nsɛm kakra nto dwa mfa ma mpanimfoɔ no wɔn nso mmra wɔn sraban mu. Paa hwɛ yɛn mma what are we exposing our children to hwɛ yɛ me me tie ma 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 battle with cold for almost 3 weeks now. Afei me kɔ hospital, yɛsi me nya inhalation pɛ, ma num aduro, ma yɛ dɛn. Me wɔ sinus na me me fie so nie, me wɔ kwan ho paa. Gyaw phone to o sisi a wobɛba no na mfuturo a ɛwɔ anim nso, you can imagine sɛ yɛn nipa no mfuturo a ɛkɔ yɛn mu deɛ, yɛntumi nka. Yɛsrɛ aban, yɛsrɛ sɛdeɛ yɛama afoforɔ, yɛnyɛ ma yɛ bi. Yɛtuatua tax o ano. Ɔn mfuturo ku yɛn sɛ yɛne nwura yɛ fiefie mu sisi ayɛ a, mfuturo no woboa ano ɛyɛ a, wobɛtumi de egu concrete koraa because wobɛnya no more. Nti yɛsrɛ sɛdeɛ wɔn si hyɛ kwan ase yi ne anim sɛ yɛdeɛ yɛwie a ada hɔ nom a 6 years. Amena kɛseɛ bi ɛda ha, amena kakrakaa paa na ɛda ha sei nom. Kaa biara ntumi mfa ha sei nom sɛ ɔte aseɛ. Na anu sɛ sukuu na ɛwɔ akyire yɛ yi, papa baako 4 o'clock o, ɛnyɛ 4 o'clock ahomakye, 4 o'clock so ɔte aseɛ, ɛna amanfoɔ kɔ twitwa no. Ne wia mebie me phone so akyerɛ wo, yɛtwitwa papa no ayɛ no basaa ɛnam phone nti, ɛnam ɛkwan yi a ɛnyɛ nti. Wei de aban, yɛsrɛ wada Roma, wo deɛ anim sɛ wobɛtumi ayɛ, yɛgye di sɛ wobɛtumi ayɛ, wɔyɛ bi pɛn. Dawuroma MPC nyɛ ɔno na ɛyɛ kwae eti abaa no ara na yɛni baabi a yɛde korɔ sɛ woa na yɛsua kyerɛ wɔn. Eti aban John Mahama, wadaroma, hu yɛ mmɔbɔ na bɛyɛ kwae yi ma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso a yɛka Ghanafoɔ ho nso yɛnyɛ anigyeɛ. Ah, Awurade, Sɔkɔban ha yi a, one minute biaa sɛ ɛnni naawɔtwe 2 aberɛ a wonte Sɔkɔban asɛm. Wei ɛyɛ Wood Village hɔ nom o. Ɔhu ɛkwan no sɛ ɔmo awie deɛ aka no sɛ ɔmo de kootaa no.